Sumaating pong mga puso ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng aming mga taga-subaybay. Awurade asomdwoeɛ ntena yɛn nyinaa akoma mu. Kayo po ay aming Na malugod na inanyaya. yɛn yɔnko nnipa a wɔtie asubɔ nkyerɛkyerɛ. Mga salita ng Diyos sa banal na kasulatan. Tayo po'y Ansa na yɛbɛsua Nyankopɔn ne nsɛm no, manalangin sa Diyos upang samahan niya po mama yɛn nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ng katotohanan. Tayo po'y na waka yɛn ho. dumulog. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Ama namin na makapangyarihan sa lahat. Yɛn Agya twɛde yɛn mpɔ. Aming Panginoong Hesus Kristo. Ahɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Sa pagbibigay mo sa amin Yɛda wo ase ting pagkakataon na sɛ wama yɛn akwanya pa oras na ito upang magkaroon kami ng sɛ yɛntena ase ng iyong mga salita. na yɛn nsa tumi aka akwanya pa Na hindi mo kami pinagpahinga nang hindi Yɛda wo ase nadidinigan. sɛ daa ne da gyina wodi bua yɛn ɛwɔ yɛn ahohiahia mu. Ikaw ang Diyos na pinakamabuti Na ansa na yɛbɛkɔ yɛn ahomegye mu no, ang lahat ng mga tao at makaalam ng katotohanan wo ne yɛn Nyankopɔn na ang iyong pagpapahinuhod a wɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa. na kami ay makapagsisi sa aming mga kasalanan at maging daan Na sa iyong kaharian. wabɔdwokyɛre yɛn akwanya ma yɛn sɛ Sana huwag yɛbɛtumi akɔ w'ahenni yi mu. Agya, yɛda wo ase. ang bawat mabuting pagkakataong ibinibigay mo sa amin, Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. magugol namin sa dahilan ng pagkakalikha mo sa amin. Yɛda wo ase sɛ wama yɛn akwanya pa Hindi namin maalaala na darating ang panahon. Magpapahinga kami Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa, sa buhay namin sa sanlibutan aberɛ nyinaa wama yɛn akwanya pa at na ansa na yɛbɛfiri asetena mu akɔ no, susulitan yɛn nsa bɛtumi aka makapangyarihan akoma mu anidasoɔ sa lahat ng ne awerɛhyɛmu sɛ yɛwɔ Onyankopɔn twɛde yɛn mpɔn bi wɔ hɔ a sana Ama, tulungan mo yɛbɛka ne ho. Na afei, tutong wabu yɛn atɛn wɔ adeɛ biara yɛayɛ no wɔ asetena yi mu lagi mong ho ipaalala atɛn. sa amin Agya, na ang buhay yɛsrɛ wo sɛ sa sanlibutan ito'y hunu yɛn mmɔbɔ. pansamantala lang Da ne da nyinaa bɔ yɛn. at mayroong Wɔn nsɛm mo nkaeɛ. gantimpala Na da wama yɛhunu sɛ ewiase a yɛte mu yi, hanggan sa sino mang ɛbɛba na maglilingkod awieyɛ. sa'yo ng matapat. At alam naming nasa iyo rin Obi ang biara pag-asa wɔbɛsom wo. at ang tunay na kaligayahan na Yɛnim na yɛawerɛhyɛ mu nyinaa ɛwɔ wo mu. na ito. Sana bahala ka na Yɛnim sɛ asetena a yɛte mu yi, puso ng aming mga kapwa na nakikinig yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nuanom ne yɛn yɔnko nnipa naway mmɔbɔ no bue wɔn akoma mu, wɔn a wɔtie wɔn nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛmmɔ mu na taglay ang kapayapaan sa aming na puso. yɛntumi nsom wo anigye yi mu, Ang aming mga mahal sa buhay. na yɛtumi ayɛ n'apɛdeɛ. Ibigan, Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛadɔfoɔ nyinaa nka yɛn ho, yɛn nnamfonom ne yɛn atamfonom mpo. Yɛsrɛ wo sɛ tenatena wɔ kora biara a ɛnam ne so na wɔbɔ ase. Nkyerɛkyerɛ bɛduru yɛn yɔnko nnipa nkyɛn. Yɛgyae yɛn nnwuma na ade nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ, na bɔne biara wɔahunu ne yɛn mu no fa kyɛ yɛn. Yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ deɛ boro deɛ yɛbɛtumi aka nyinaa soɔ no de yɛn ano wɔbɛtumi aka no. Agya, yɛda wo ase bebree. Wo na animuonyam ne ayɛyie yɛ wo dea. Yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen.
Tumatin po ang kapayapaan. Nyankopɔn asomdwie nka yɛn nyinaa. Mema mo nyinaa atwe adwo sɛdeɛ mo kurom mmerɛ te a motie dwumadie anaasɛ yɛbɛsoɛ mmoɔ. Ahyɛda nka wɔ Nyankopɔn sɛ yɛn nsa tumi aka saa akwanya pa yi. Ɔkwan so yɛbɛtumi ahyia yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Yɛne da ɛtɔ so mmienu na bio wɔ Awurade mmoa mu. Yɛne nnuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yɛretɔn sa from sɛ mommɛka yɛn ho wɔ dɔn a ɛdi so yi mu. Na wɔn a afei a wɔabɛka yɛn ho abere a yɛahyɛ aseɛ asua yɛn Awurade Mmara Nsɛm anaa subɔ nkyerɛkyerɛ yi. Deɛ ɛnaano anaasɛ ɛnora yɛsua yɛ moantumi ansua bi no, mo ne yɛn ani nsawɔsoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo nso mobɛtumi atie Nyankopɔn asɛm nyinaa. Na yɛn ɛyɛ nna maako maako dunan a yɛde sua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Adwoɔda kɔpem fie da. Na abɛtoa so sɛ ya bɛyɛ na wɔtwe mmiɛnsa pɛ. Na ɛngye mmerɛ bebree yɛnkyɛre pii. Ɛyɛ bɛyɛ dɔnhwere baako ne fa anaasɛ bi a dɔnhwere baako. Na yɛsrɛ mo ada momma yɛn mo mmerɛ no bi. Na yɛsrɛ mo montie tenenee nsɛm a yɛgyidie a ɛfiri Twerɛ Kronkron no mu. Saa berɛ mu deɛ yɛma mo brother Eli Soriano. Mankyɛ akɔma mo nyinaa nuanom ma mo nyinaa adwo baabi biara a mowɔ no wiase afanaa nyinaa no. Mama yɛntoa so na yɛnhwehwɛ mu na yɛhunu yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Nnora yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛsua asɛm ti ɛfa asafo no ho. Na yɛn adwene sɛ yɛbɛdi kan asua yɛn ansa. Ɛwɔ sɛ yɛnim sɛ mo ankasa mo firi nsɔre ahodoɔ mu. Ɛno nso ne yɛn kane tebea na yɛwɔ mu. Ɛfiri sɛ mawofoɔ na wɔnom ɛyɛ Catholicfoɔ mu a bɛ papa na wɔyɛ altar boy. Ɛfiri sɛ yɛfiri Paasai. Ɛhɔ na yɛwɔ mɛtetemmie. Mɛ maame firi Paasai. Mɛ papa nso ɛyɛ Catholic ni ɛyɛ altar boy. Na minim sɛ mo nyinaa mo binom na wɔn kɔ Iglesia ne Kristo anaasɛ Church of Christ. Ebinom nso kɔ nsɔre ahodoɔ. Na yɛnom ne anuanom a ɛwɔ asafo yi mu nso tebea a wɔnom ɛwɔ mu. Na sɛ yɛbɛyɛ hwehwɛmu yie paa a saa asafo yi ɛmu anuanom nkame ayɛ sɛ wɔfirifiri nsɔre ahodoɔ mu. Na yɛwɔ anuanom a wɔfiri Manalo asafo mu, Yehowa dansedifoɔ mu, ebinom firi Mormon som mu, ebinom firi Baha'i faith gyidie mu, ebinom firi Buddhism, Confucianism ne gyidie ahodoɔ mu. Na asɛm baako pa a yɛbɛtumi de aba na awie na yɛadwene ho ne sɛ ebi a wɔnom ahunu tenenee bebree wɔne wɔnom ahunu pɛn mu. Ɛno nti ɛna wɔnom ɛbaa Nyankopɔn asafo yi mu. Na yɛnom ne ɛnɛma no mu baako a anuanom ɛpɛ sɛ mote aseɛ sɛ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no yɛwɔ asɔre baako pɛ anaasɛ asafo baako pɛ. Ɛnte sɛ ɛnnɛ yɛwɔ nsɔre mpempem a edin ahodoɔ na ɛdeda wɔn so. Ebi mpo deɛ wɔnom mfa edin asafo kora inni dwuma o. Wɔnom sɛ wɔnom yɛ Yehowa dansedifoɔ. Ano sila ang nakakita at nakahipo, nakarinig sa Panginoong Jesus. Ang saksi ni Jehovah naman, wala namang nakita.
Yehowa dansedifo mpo hunu hwee. Pero yung saksi, nakakita yun. Na adansefoɔ binom wɔ hɔnom a wɔnom ahunu. Nakaamoy. Ganun ang tinatawag pong saksi. Pero imbis na tawagin Yɛnom ne yɛfrɛ no sɛ adansefoɔ. Wɔse ne san kɔbɛfrɛ wɔn asafo ne sɛ asafo no. Sene san ko bɛfrɛ wɔ n'asafo no sɛ asafo sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo afrɛ no no wɔroma sesa no ayɛ no adansedifo ebi te sɛ Almeida kuyu no wɔrmo frɛ wɔn ho sɛ ministry anaasɛ JMCM Jesus Miracle Crusade Ministry International Ministry anuanom saa nneɛma yi nyinaa sɛ mesrɛ mo ada ɛma mo bo mfuo yɛnto nhwɛ obi aso hwehwɛmu ne yɛyɛ yɛsese gidie mu adeɛ biara na yɛn ne yɛtirimopo nti a yɛsua Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm deɛ wɔtwerɛ kronkron mu no ɛnyɛ crusade ɛna ɛnyɛ ministry na mmom asafo ne din mapa a wɔnyankopɔn nam Awurade Yesu Kristo so esiye no yɛfrɛ no asafo anaasɛ church Greek twerɛ kronkron mu no kasa nkyerɛ so odidi dwuma no yɛ ecclesia asɛm ecclesia kyerɛ sɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn a wɔnyankopɔn afrɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn afiri biribi mu yɛn ne ecclesia asekyerɛ na ɛyɛ Greek nsɛm mmienu a yɛaka bɔ mu ɛna Greek 1537 ɛna Greek 2564 ecclesia asekyerɛ ne sɛ wɔn a yɛafrɛ wɔn afiri biribi mu na tɛtɛ Kristofoɔ a wɔdi nkan ɛwɔ twerɛ kronkron mu no yɛfrɛ wɔn ebinom frɛ Yudafoɔ som mu wɔnyankopɔn ma wɔn mu firi mu te sɛ Paul na abra wɔfiri Yudafoɔ som mu no yɛfrɛ no ba nyankopɔn asafo mu mama yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma ati baako nkyɛmu 13 na moate abrabɔ a akane no na mebɔ no wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaataa nyankopɔn asafo maa no boro soɔ na mesɛe wɔn na minya nkɔsoɔ Yudafoɔ som mekyɛne matipamfoɔ bebree mabusua mu na mebɔ agyanom atetesɛm ho mmɔden bebree ma no tra so verse 15 na ɛsɔ deɛ wɔyi me firi me na yam na wɔnam n'adom so afrɛ me no ani Paul wɔnyankopɔn ɛfrɛ no efiri Yudafoɔ som mu Yudafoɔ som mu na yɛfrɛ no efiriye sɛ wɔmmra no wɔmmɛyɛ wɔsomafoɔ wɔnyankopɔn asafo no mu bɔma yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmiɛnti baako nkyɛmu baako Paul a ɔnam nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne onua Timoteo de kɔma nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto ne ahoteefoɔ nyinaa wɔwɔ Akea man nyinaa mu akyire yi yɛfrɛ no firi Yudafoɔ som mu de no ba nyankopɔn asafo mu ɔbɛyɛ wɔsomafoɔ ɛwɔ nyankopɔn asafo mu ɛno nti Greek asɛm ecclesia no ɛtene ɛno kyerɛ sɛ ɔfrɛ anaasɛ yɛfrɛ wo afiri biribi mu wɔn a nyankopɔn frɛ wɔn sɛ wɔn mu mfiri nipa mpɔtamu nkyerɛkyerɛ ahodoɔ mu ɛne gyidie ahodoɔ mu no bɔyɛ Awurade Yesu Kristo wabrɛ so nipa na ɛwɔ hɔ nom no yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom yɛfrɛ wɔn atwerɛfoɔ na ebinom yɛ Farisifoɔ yɛnom nyinaa yɛ kwi ahodoɔ na wɔdede wɔn ho yɛwɔ Sadukifoɔ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom na wɔn ɛsom nyameba Diana a wɔ Asia anaasɛ Akea man mu Paul eduru mmeae nyinaa yɛwɔ tete Kristofoɔ binom wɔ hɔ nom a wɔn firi Greekfoɔ som mu ana Greekfoɔ gyidie mu na wɔn de anidie ma Greek nyame a wɔwɔ wiem te sɛ ewiem din ahodoɔ Saturn, Mercury, Jupiter
yɛwɔ kuo ahodoɔ bi wɔ hɔ no mu a ɛtete saa na wɔn ɛte aseɛ saa berɛ no na deɛ abɛka asafo ne ho no wɔn ɛbɛka asafo a wɔnyankopɔn hyiye tete kristofoɔ no abrɛ so ana wɔnam kristo sisiye no wɔfiri sadokifoɔ mu farisifoɔ mu atwerɛfoɔ mu wɔn mu firi yudafoɔ som mu ano nti ayade a ɛnam twerɛ kronkron no akwan so na ɛsan so tene sɛ asɛm ecclesia kyerɛ sɛ wɔn a wɔfrɛ wɔn yɛafrɛ wɔn afiri wɔn kane soma no wɔwɔ mu yɛaboa wɔn ano ɛwɔ faako yɛwɔ faako a yɛboa wɔn ano John 11:52 ɛsɛ na ɛnyɛ wɔn ma no enko na sɛ wɔbɛka nyankopɔn ɛma a wapete no nyinaa enso abomu ayɛ wɔn baako nyankopɔn ɛma a wapete wɔn akɔ ama no nyinaa yɛwɔ baabi a wɔnyankopɔn ɛbɛboa ne mma ano ɛwɔ faako na wɔn a wapete yɛbɛboa wɔn ano wɔ faako na saa faako a yɛbɛboa wɔnyankopɔn ɛma a wɔn ma apete ama no nyinaa no ɛyɛ deɛ baade mama yɛnkenkan Efesofoɔ nwomati na nkyɛmu na Ephesians 4:4 ɛfiri sɛ nipadua baako ne honhom baako na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wafrɛ mo nso mo frɛ ne dasoɔ baako mu no wɔn a wɔnyankopɔn afrɛ wɔn nyinaa na yɛma wɔnom anidasoɔ baako a wɔnyankopɔn frɛ mu no wɔn a yɛafrɛ wɔn no wɔnom na wɔyɛ saa nipadua baako no sɛdeɛ wafrɛ mo nso yɛwɔ nipadua baako bi wɔ hɔnom a saa honhom baako no ɛtimu na ɛbrɛ wɔnyankopɔn frɛ ne ma na hɔ no wɔfrɛ wɔn nyinaa kɔɔyɛ ne ma wapetee no saa nipadua baako na wɔnyankopɔn frɛ nipa kɔɔ mu no nipadua baako yɛfrɛ ne sɛ ecclesia kyerɛ sɛ wɔn a yɛfrɛ wɔn aboa wɔn ma no wɔ faako na saa baako yi nipadua baako a yɛaboa wɔn ano wɔ mu na saa nipadua baako yɛ deɛ baade mu ntie Kolosefoɔ nwomati baako nkyɛmu 18 na wɔn ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire asafo no ɛna ɛyɛ nipadua no saa nipadua no emu na ɔboa nyankopɔn ɛma nyinaa no ɛno mo na wɔhyiaeɛ ɛno nti ne yɛwɔ nipadua baako pɛ no yɛmmere yi mu anyɛ hwee no yɛwɔ nsɔre bebree Brazil nko a yɛwɔ 40,000 nsɔre bɛyɛ 40,000 ɛna ɛwɔ Brazil man mu na sɛ yɛhwɛ ne wiase afa na nyinaa ebi a yɛbɛtumi aka sɛ wɔn mo yɛ nsɔre ahodoɔ 50,000 mpem aduonum ɛna ekuo ne nsɔre nketenkete nso keka ho yɛwɔ nsɔre pii no na wɔyɛ mmere mu twerɛ kronkron kyerɛkyerɛ yɛ nasafo baako anaasɛ nipadua baako ɛno mu na wɔnyankopɔn afrɛ ne mamfoɔ aboa wɔn ano na wɔn matumi aba abɛsom no ɛno na yɛ n'asɛm tie nnora na yɛsua yɛwɔ asafo baako pɛ saa asafo no wɔ twerɛ kronkron mu mpo ne din ɛwɔ twerɛ kronkron ɛfɛ ne sɛ nyankopɔn asafo anaasɛ Church of God yɛbɛtumi akan no wɔ twerɛ nsɛm maako du baako mu asɛm Church of God no yɛnkenkan 1 Corinthians 11:22 yɛne ne yɛbɛtumi ahunu akan na muni efie a mudidi na monom wɔ mu anaasɛ animutia na mubu nyankopɔn asafo no anaasɛ animutia na mubu nyankopɔn asafo no ɛsan so ka no wɔ Korintofoɔ nwoma no mu sɛ yɛwɔ binom wɔ no ma wɔn mo sɔre tie nkyerɛkyerɛ asuafoɔ no akyerɛkyerɛ no a ɛka no wɔ Korintofoɔ nwoma di kan ti du baako nkyɛmu 26 na sɛ obi pɛ sɛ wɔgye yɛhu akyinye a yɛn deɛ yɛmu saa bra no na nyankopɔn asafo ahodoɔ no so ɛnyɛ saa ɛnuanom a wɔn nyankopɔn asafo no wɔn mo nyɛ akyinyegifoɔ anaasɛ ntɔkwapɛfoɔ na asomfoɔ anaasɛ asɛmpakafoɔ no nso wɔwɔ nyankopɔn asafo mu asomafoɔ nnwumati aduonu nkyɛmu aduonu nwɔtwe nti mo nhwɛ mo ho na nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ
Mɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie. Asɛmpakafoɔ anaasɛ ahwɛfoɔ no mpo wɔnom ɛwɔ Nyankopɔn asafo ne mu. Wɔnom ne nsɔre ahodoɔ a enipa ɛkyerɛkyerɛ no yɛmmerɛ mu. Deɛ di ho adanseɛ nie. Timothy nwoma edi kan tim yɛnsa nkyɛmu num 1 Timothy 3:5. Na sɛ obi ihunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so. Mpamotwa mu hunu yana. Impo asɛmpakafoɔ no anaa ahwɛfoɔ no a na wɔwɔ tete no na wɔnom yɛ ahwɛfoɔ anaa asɛmpakafoɔ wɔ Nyankopɔn asafo mu. Na sɛ obi ihunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ Nyankopɔn asafo so. Yɛantwerɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ Roman Catholic Apostolic Church so. Yɛantwerɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ Church of Christ so. Yɛantwerɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ Church of New Jerusalem so. Anaasɛ Four Square Church so. Ana Methodist. Ana Wesleyan. Ana Anglican Church so. Saa nneɛma nyinaa nsɔre nyinaa yɛntwerɛ din no wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu no ɛyɛ Nyankopɔn asafo. Church of God. Yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ no. Yɛbɔ wɔ wura no din na frɛ no. Ɛnora yɛsuaeɛ sɛ wɔ Nyankopɔn kan sɛ ade a ɛyɛ ne dea no yɛbɔ ne din na frɛ no. Mɛsen abɔ so bio. Isaiah nwoma etiaduanan mmiɛnsa nkyɛmu so Isaiah 43:7. Obiara wɔbɔ me din frɛ no na mɛbɔɔ no memaa m'anim wonyam. Mɛnwono no na meyɛɛ no no. Ɛyɛ adeɛ mu da hɔ fan ɛnte saa na. Adeɛ biara yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din frɛ no no. Wɔ Nyankopɔn sɛ ɔbɔ maa n'anim wonyam. Na menwono no adeɛ a ɛyɛ wɔ Nyankopɔn deɛ na yɛbɔ Nyankopɔn din wɔ so no ɔno no wɔnwonoyɛ ɔno no wɔyɔɔyɛ kyerɛ sɛ adeɛ biara yɛ wɔ Nyankopɔn deɛ no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ saa adekodeɛ no. Sɛ wɔkɔfrɛ no Four Square a ɔpa kyerɛ sɛ asafo ɛyɛ 4 anaasɛ 9 trapezoid anaasɛ asafo kukuruwa anaasɛ rectangular church. Wɔn frɛ no sɛ Four Square Church. Tenene bi wɔ Twerɛ Kronkron mu a wogyina so afrɛ asafo no sɛ Four Square anaa. Anaasɛ wode wɔsɔfo no din mpo na ɛfrɛ asafo no te sɛ Wesleyan asafo anaasɛ Lutheran asafo anaasɛ Martin Luther din na wode bɛto so. Enti wopa kyerɛ sɛ pɛ na wompɛ sɛ wobɛyɛ setiama wɔ Nyankopɔn asɛm anaa. Wɔ Nyankopɔn ne pɛ no sɛ yɛmmɔ ne din frɛ n'asafo. Yɛn nso ne ɔba no nso pɛ. Ɛberɛ Awurade Yesu Kristo ɛba bɛfiri asase so na wafora kɔ wɔ soro no. Ne mpaeɛ wɔbɔɔ agya no nie. Yohane nwoma ti 2:12 John 17:11. Na afei me ne wiase bio na yenim na ɛwɔ wiase. Na me deɛ mɛreba wo nkyɛn agya kronkron. Wɔn a wode wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu na wɔayɛ baako sɛ yɛn. Abra na wɔba bɛfora kɔ wɔ soro no. Ɔbɔ agya no mpaeɛ sɛ na afei me ne wiase bio na yɛn Kristofoɔ no na ɛwɔ wiase. Na me deɛ mɛreba wo nkyɛn agya kronkron. Wɔn a wode wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu. Kristo anka sɛ fa wɔn sie me din mu. Ɔka sɛ fa wɔn sie wo din mu. Wɔ Nyankopɔn din ne din a tumi wɔ mu aboro din nyinaa soɔ. Wɔ Nyankopɔn din ɛyɛ dwanekɔhyɛbea. Ɛyɛ hontabea. Te sɛ abandendene. Nyankopɔn din ɛyɛ dwanekɔhyɛbea anaasɛ baabi a wobɛtumi anya ahobanbɔ. Mabusɛm ti 18 nkyɛmu 2. Abandenden ne Awurade din ɛnom na ɔtene ne ni dwane koro na wɔkora no. Wɔ Nyankopɔn din ɛyɛ abandenden. Ɛyɛ abandenden kɛseɛ. Ɛhɔnom na atene ne fuo dwane koro na wɔgye wɔn nkwa. Ɛno nti na asafo no yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din ɛne frɛ no. Twerɛ Kronkron no mu no
a friend is a Church of God. A watransa mako du baako mu say Church of God. Mama yen kenkan Timothy ngoma edikan etimi ensanche mu dunum na se bia me kyere a wo hunu se de esese wo bo wo bra wo Nyankopon fie eye Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu mpamotwo wo ye wo nokwa asafo foforo bi wo Twerɛ Kronkron mu ana asafo no eye Nyankopon asafo Nyankopon ben Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu besra mama yenka na brafo kasa mu nso na se bia me kyore a wo hunu sɛde ɛsɛsɛ wo bu wo bra Nyankopon fie a eye Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu eka na Spanish kasa mu se na se bia me kyore a wo hunu sɛde ɛsɛsɛ wo bo wo bra wo Nyankopon fie a eye Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu wo Portuguese kasa mu no se na se bia me kyere a wo hunu sɛde ɛsɛsɛ wo bo wo bra wo Nyankopon fie ye wo Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu wo Efesaye ne kasa mu na se bia me kyere a wo hunu sɛde ɛsɛsɛ wo bo wo bra wo Nyankopon fie eye Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu wakapampango ne kasa mu so ekase na se bia me kyere a wo hunu sɛde ɛsɛsɛ wo bo wo bra Nyankopon fie eye Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu ILOCANO kasa mu ese na se bia me kyere a wo hunu sɛde ɛsɛsɛ wo bo wo bra Nyankopon fie a eye Nyankopon te asefo no asafo nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu Anonti Twerɛ Kronkron biara wo bɛkan no wo mu no de wo Twerɛ Kronkron ne ye Church of God Nyankopon asafo anuanom entanta biara animo sɛ wo sua Twerɛ Kronkron no na sɛ wo ye Yehowa dansodini a nti wo nya ntanta sɛ Twerɛ Kronkron yɛ sɛ Nyankopon asafo na so yɛ frɛ mo sɛ Yehowa dansedifo ama mo bomfu sɛ Yehowa dansedifo etie a enkanka asafo ma no be mmom sobo na mmom me bode wote asafo no sobo mo di kanfo Charles Taze Russell ebia sɛ wo bayi din bia ɛwɔ sanka wo yi ne ɛtene ne kora te sɛ ne ɛto yɛ ntetemire mu no anya hwe no na yɛ pa edin a ɛyɛ edin mapa yɛde bɛto asafo no so mehunu din pa sɛ ɛyɛ Nyankopon asafo ɛyɛ Mmara Nsɛm de me yɛ ne nya bɔne mama yɛ nkenkan yɛn mu yɛ Nyankopon ne nsɛm mebusɛm etie aduonu mienu nkyemu baako Proverbs 22 verse 1 din pa na sɛ wo yie sene ahonyade yɛ pii na ni mo nyam yɛ sene dwetɛ ne sika Twerɛ Kronkron sɛ din pa na sɛ wo yie sene ahonyade yɛ pii yɛ wo din pa bi wɔ hɔ na din a edimu ma asafo no ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛyɛ owura no din owura no yɛ wo Nyankopon nti yɛmfra asafo no sɛ Lutheran asafo ana ɛma mo bomfu sɛ Protestant kuo no asafo ma bi tie a ma mo bomfu de America no yɛ nokorɛ ɛwɔ mo nso mo Twerɛ Kronkron mo sɛ Lutheran asafo ma bi wɔ ha yi a wo Nyankopon se din pa na ɛsɛ sɛ wo yie sene ahonyade yɛ pii nanso wo se yɛ frɛ mo Lutheran na wo Lutheran asafo mo dwene hu de wo he na yɛ papa Nyankopon asafo no Church of God anase Lutheran asafo ɛde na mepɛsɛ meka mo ntumi nwene ho ana da wo he na di mu Nyankopon asafo no anase asafo wo Roman
Roman Catholic Apostolic Church ɛno ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu ana ɛno na yɛ din mapano ana sampa sɛ wogye Twerɛ Kronkron di na wogye wo Nyankopɔn di a ɛni kwan sɛ wokɔfa asɔre foforo na mmom asafo a agya Nyankopɔn din da so no mmom na ɛwɔ sɛ yɛdɔ ne yɛkɔka ho ɛno nti ɛfisɔre yɛ otwede yɛ mpɔn ɛno nti na Twerɛ Kronkron yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo ɛhɔ no ne yɛfrɛ Paul kɔɔyɛ Nyankopɔn asafo Church of God emu ne yɛfrɛ suafoɔ no kɔɔyɛ Nyankopɔn asafo no Kristo de wɔn ara mogya na tɔɔyɛ ɛde mbio na anuanom pɛ mompa ana mesrɛ mo mumfiri mo ahonim mo enyia no moma yɛ ma yɛ adwene ne yɛ ahonim enyia no na wɔhe na wɔpɛ asafo a Nyankopɔn din da so anaasɛ de Lutheran din na da so anaasɛ de Buddha din da so ɛno nti yɛfrɛ ne sɛ Buddhafoɔ som anaasɛ Buddhism ɛno nti yɛnuanom a kane na wɔkɔ Buddhafoɔ som no obi text me message ɛka sɛ brother Eli meda wase sisi yɛ de mahunu nipa ba na Buddha yɛ de wɔpa kyɛ nyina ne sɛ brother wɔda so yɛ Buddha ni no na wɔnim nipa ko na Buddha yɛ wɔyɛ Buddha ni efre ne mmɔfrase wɔfiri Hong Kong Buddha ni bi ba enti metumi aka sɛ Filipiafoɔ anabibifoɔ tiriye yɛwɔ yɛnto wɔn mana wɔnom ensom Buddhafoɔ ana wɔnyɛ Buddhafoɔ som asafo ma yɛwɔ nsɔre bin wɔnom wɔ som ne gidie huhu te sɛ Hindufoɔ som wɔnom som nantwie wɔde adwene hu wɔnom som nantwie de yɛ kyinkyin na so nkrɔfoɔ ɛsom saa moyi mo amotumi hunu sɛ wɔnom ɛsom nantwie wɔn de nhwire ansense ne wɔn kom yɛnom nyɛ Nyankopɔn yɛnom nyɛ nyame wɔnom yɛ nantwie Onyankopɔn bɔ sɛ yɛnni Onyankopɔn bɔ sɛ yɛnwe wɔnom nam wɔn ase yɛ mɛsom wɔn afei de mahunu sɛ wɔbinum wɔ hɔnom a wɔn de wɔn ho ahyɛ ɔsom bi mu a wɔn nwene ho nantwie kora hyɛ nipa tumi ase anuanom de wɔn nwene ho hwan na ne ho yɛ den paa onipa anaasɛ nantwie empo nantwie a wɔn ho yɛ hu kora enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn empo nantwie a wɔn ho yɛ hu enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn Ever say enipa ɛwɔ tumi pii sine mmoa Twerɛ Kronkron ka no wɔ James 3:7 Yakobo nwoma timi nsankyemu nson na entɔteboa ne entakraboa ne mmoa wɔhwea na mmoa ɛwɔ po mu su nyinaa enipa de wɔn su dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn mpamotwɔbɔ hunana yɛwɔ tumi pii sine mmoa yɛwɔ tumi pii sine gyata a yɛfrɛ ne sɛ wura mu hene no Ever say jata ɛwe asono jata ɛwe asono a wɔn yɛ akɛseɛ mpo sene wɔn wɔn tumi mpo we nantwie ne apumu nantwie na wo de wo bɛyi nyame bi a jata aduane ɛma mo bu mfu anuanom wo de hwe wo akɔkɔfa jata aduane nantwie ne asono ɛyɛ jata aduane ɛde ayɛ wo nyame na yɛne wɔsom wɔ nipa yie wɔnom som asono ne yɛ nantwie yɛnom nyinaa yɛ jata nnuane ɛno nti sanka bɛyɛ kora nkɔm bɛfa jata na so jata no kora mokɔ akɔyi no mpo nyɛ ɛfisɛ jata yɛ aboa enipa tumi de wɔn so dwodwo no empo dolphin anaasɛ sumubo nsunketewa enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn bonsu akɛseɛ mpo enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn ne nsumunam akɛseɛ enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn ɛba Nyankopɔn abɔdeɛ mu enipa na ɛyɛ kɛseɛ na awie abɛkɔ akɔsom saa moa yi ɛma mo bu mfu anuanom me de nokorɛ na mɛka akyerɛ mo adɛnti na wɔbɛsom nantwie ɛyɛ mfomoso mo de mo nwene hu mo usua ngoma lavada de sukuu no adesuafoɔ ɔmo ka sɛ abɔde mo nyansapɛ adesuafoɔ ka sɛ yɛka ɛmo abusua no bi nanso yɛde yɛwɔ tumi sene aboa biara na
yɛtumi adi ho adanseɛ mpo sɛ enipa betumi adwodwo aboa biara mpo awowa a wɔn bɔtoro ɛwrem enipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn enipa betumi adwodwo wɔn saa ɛmoawe yi enipa betumi asoso betumi adwodwo wɔn na awia bɛsom saa nneɛma yi ɛnuanom mu nim sɛ yɛn ɛyɛ atoro kɛseɛ mama yɛn kenkan Roman fong meti baako nkyɛmu aduonu nim Romans 1:25 ɛfiri sɛ wɔsesa Nyankopɔn nokorɛ no gye atoro na wɔsɔre som abɔdeɛ sene ɔbaade a wɔhyɛ no daa no amen ɛnuanom ahunana wɔnom wɔsesa nokorɛ no akɔgye atoro wɔnom som abɔdeɛ no sene sanka wɔbɛsom ɔbaadeɛ no ɔbaadeɛ ne mmomu na wɔse yɛsom no ɛnya abɔdeɛ nte sɛ nantwie asono a hindofoɔ ɛsom wɔn no yɛsɛ a wɔyɛ budani nti w'ani nwu wɔ Nyankopɔn animu sɛ wɔsom saa no mɛyɛ na mɛkae wɔ nua bi wɔ Singapore na ne gye bebree ɔka sɛ yɛn kane na mempɛ w'asɛm sɛ de m'ani agye wo ho menyaeɛ kora mɛyɛ wawa tu yɛne ne wɔka kyerɛ me wonti maba bɛhunu nipa bana budayɛ tete no sɛ wɔtwam wɔ buda hɔ nim animu a wɔbɔ ne mu ase nti wɔbɛka sɛ yɛnyɛ no kora na anuanom mama yɛnwene ho mepa mɔtwɔ mama yɛbu mfu mɛde yɛ mesrɛ mo mama yɛnwene mama yɛnsa nkenka ne bio mabusɛm ɛkyɛdeɛ no mmienu nkyɛmu baako Proverbs 22:1 dimpa na ɛsɛ sɛ wɔyie sene ahonyadeɛ pii na sɛ mpo wɔwɔ ahonyadeɛ pii kora no a ɛyɛ sɛ woyi dimpa ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu Twerɛ Kronkron no mu no dimpa no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn din ɛno ne edin a edimu yɛne deɛ yɛne Awurade Yesu Kristo ɛkaeɛ montie Twerɛ nsɛm bi wɔ Luka nwoma ti dunwɔtwe nkyɛmu dunwɔtwe Luke 18:18 na opani bi bisaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ pa ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa na Yesu sɛ no sɛ adɛn na wɔfrɛ me papa obiara ɛnyɛ papa gye ɔbaako ɔne Onyankopɔn Awurade Yesu Kristo kan sɛ adɛn nti na wɔfrɛ me papa obiara ɛnyɛ papa gye ɔbaako ɔne Onyankopɔn sɛ ɛbɛ dimpa mu a dimpapa bi wɔ hɔ no mu ɛkyɛne Onyankopɔn deɛ ana ɛno nti na Twerɛ Kronkron na se Church of God Nyankopɔn asafo mo deɛ mo nwene ho Agripa na asafo ma Wesley na asafo ma Lutheran na asafo ma mesra mo nwene ho Roman Catholic asafo ma mo nwene ho Church of England in asafo wɔ English na Roma ne England ɛkɔ wɔ ko tete no na efiri ɛno so no Ɔbaahema Elizabeth ampɛ sɛ yɛfrɛ asafo no wɔ Roma de mo pɛ sɛ yɛfrɛ no wɔ England de mu na Ɔbaahema Elizabeth ne susu sɛ n'ahenni no ɛso ɛwere sɛ saa brɛ no na United Kingdom ahenni no na ɛso paa na wɔ nkuro bebree no a na wɔdi so na Roma ɛfa anidie no no animonyam no ɛtɔ wɔn ho so nti na wɔfrɛ no sɛ Roman Catholic Apostolic Church asɔfo akɛseɛ no nyinaa ɛwɔ Roma na Ɔbaahema Elizabeth ne wɔn anya adwene nti wɔtɛ ne ho firi Catholic asafo ne ho ɛna wɔkɔtɛ ne deɛ ɛna wɔfrɛ no sɛ wɔamfrɛ no Roman Catholic Apostolic Church na mmom wɔfrɛ no Church of England ɛyɛ Ɔbaahema Elizabeth ɛna ɛwɔtumi kɛseɛ ɛwɔ Church of England asafo ne mabia na mu ni manuanom na Twerɛ Kronkron mfiri ngoma korabea hɔ no mmara na yɛ ade a Cardinal Roof ɛde ne nsa hyɛ aseɛ kɔhɔhoɔ bi nkyɛn buye Twerɛ Kronkron mu wɔ asomafoɔ nnwuma eti aduonu ɛnkyɛmu aduonu wɔtwe sɛ yɛ Catholicfoɔ Twerɛ Kronkron ɛyɛ Roman sɔfoɔ na twerɛyɛ Rufino Cardinal Santos ɛna de ne din ɛhyɛ aseɛ
Batama na de ne nsa hyɛ aseɛ saa twerɛ nsɛm yi Rufino Cardinal Santo ɛna atwa de ne nsa hyɛ aseɛ Catholic fo twerɛ kronkron kɔhɔhɔ yɛ Catholic ni nkyɛn na ma no nkenkan asomafo nnwumati aduonu ɛnkyɛmu aduonu wɔtwe Acts 20:28 pamocho momo hwan na ɔyɛ hɔhɔ a wɔyɛ Catholic ni wɔ ha yi wɔyɛ Catholic ni ɛne mesrɛ wo kan yɛn ma yɛn kan deɛ yɛsensan aseɛ no kan bɔkɔ Onuaba ɛnti monhwɛ mo ho na enwankuo nyinaa wɔn hom kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ wɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya anya wɔn no yie mpamocho mo hunu ye anuanom mo hunu ya na ɔno amu ne kan ye o wɔyɛ Catholic ni ɔnyɛ yasafo yi mu asɔreba ɔkenkan Catholic fo twerɛ kronkron na akyerɛ yɛn ɛdeɛ no wɔkenkan ye Nyankopɔn asafo Church of God awɔde ɔno ara mogya atɔ meba medawase bebree na Awurade nhyiraw sɛ ɛnɛ waboa me anuanom mo hunu ya na ɛwɔ wɔn so wɔtwerɛ kronkron no mu sɛ wɔyɛ Protestant ni o sɛ wɔyɛ SDA ni o wɔde yɛhwɛ asomafoɔ nnwumati aduonu nkyɛmu aduonu wɔtwe Acts 20:28 asafo bɛndin ne yɛbɔ ne ha yi Nyankopɔn asafo da wɔhe ne kura din papa Nyankopɔn asafo anaasɛ Church of Lutheran mesrɛ mo ada munyima no da wɔhe na yɛ papa de wɔtwerɛ kronkron no mu no twerɛ kronkron biara wobɛtumi ahunu akan no mu biara no da wɔhe na yɛ papa Church of God anaasɛ Lutheran asafo ma wadwene wakoma ne wahonim inyia no da wɔhe na yɛ papa da wɔhe na edimu Church of England anaasɛ Church of God na ɛyɛ pa sɛ yɛbɛfrɛ asafo no ɛwɔ Nyankopɔn asafo din anaasɛ bɛfrɛ asafo no sɛ Nyankopɔn asafo buye wotwerɛ kronkron mu ansa na wobu afume na sɛ wobu afume sɛ mɛka sɛ Church of God anaasɛ Nyankopɔn asafo a ɛwɔtwerɛ kronkron no mu ɛwɔ wɔn so wotwerɛ kronkron no mu na sɛ wɔ mu a ɛne maabu mfu ho ɛnyɛ yɛ ne nyansasɛm a wɔ mu ana Visaya no twerɛ kronkron mu no yɛ Church of God a wɔde ɔno ara mogya atɔ Helegeno no twerɛ kronkron mu no deɛ wɔtwerɛ wɔ mu no ɛyɛ Church of God Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya atɔ ILOCANO kasa mu nso ɛsɛ Church of God Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya atɔ enti da wɔhe na yɛ papa da wɔhe na dimu deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu ana deɛ nipa bɔ wɔn tirim de aba ɛronti sɛ asafo bi wɔ hɔ no mu a wɔse yɛ gidie a sɛ asafo bi wɔ hɔ no mu wɔse yɛ ka ho asɛm pa a ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Church of God ɛnyɛ yɛn dia ɛronti na mɛbɔ so bio anuanom Church of God asafo no Nyankopɔn asafo no ɛnyɛ yɛn dia ade kyerɛfo sɛ ɛwɔtwerɛ kronkron mu dada bɛyɛ mfie mpem mmienu nie afei asɛ mesane sɛ Nyankopɔn asafo no yɛbɛyɛ ne deɛ yɛbɛkɔ akɔka ho sɛ yɛkɔ akɔka ho no ɛyɛ mmara nsɛm sɛ wɔkɔka asafo no ho no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm ana mode yɛ monhwɛ mɛkan Romanfoɔ nwoma eti 12 nkyɛmu nkron no akyerɛ mo Romans 12:9 momma nyaatwom ɛmfra wɔ dɔ mu monkyere bɔne mommata papa ho enti deɛ wɔhe na yɛ papa ɛnyɛ wɔ Nyankopɔn na yɛ papa na Kristo ka kyerɛ wɔ panin no ne na kasa no sɛ adɛn nti na wɔfrɛ me papa obiara nyɛ papa gye wɔ baako wɔ ne wɔ Nyankopɔn ɛno nti sɛ yɛbɛbata papa ho a ɛyɛ mmara nsɛm koraa twerɛ kronkron no sɛ monkyere bɔne mommata papa ho sɛ boha no kasa mu no ɛse mo ɛmma nyaatwom ɛmfra wɔ dɔ mu monkyere bɔne mommata papa ho ILOCANO kasa mu mo ɛmma nyaatwom ɛmfra wɔ dɔ mu monkyere bɔne
mommata papa ho. Mommata papa ho. Enuanom ɛwɔ sɛ yɛka asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mo ho. Ɛyɛ Mmara Nsɛm wɔ efiri Kristo sɛ yɛbɛka asafo no ho bi. Momma yɛmisa Kristo. Ɔkwan bɛn na Awurade Yesu yi yɛfa so agye wo. Pastor Robertson sɛ fa Awurade nanso ɔkwan bɛn na yɛfa so fa Awurade. Momma yɛnkenkan Yohane nwoma ti 12 ɛnkyɛmu 48 John 12:48. Na deɛ wɔ mu me na ɔnye me nsɛm no wɔ deɛ obu no atɛn. Asɛm a maka no ɛno ara ne bebu no atɛn ɛda adi akyire no mu. Ɛno ne no na sɛ wopo Kristo ne nsɛm a ɛne wapo Kristo nso. Ase deɛ ɔmmu me na wɔnye me nsɛm no hwan? Deɛ ɔmmu me na wɔnye me nsɛm no sɛ wɔanye Kristo asɛm ana Kristo nkyerɛkyerɛ a ɛkyerɛ sɛ wapo Kristo. Wobɛsi da no waka sɛ wafa Yesu ana wafa Kristo abra wo mpɛ sɛ wobɛgye asafo no atum abra Kristo ɛna ɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm. Onyankopɔn na si asafo no. Na sɛ woba abayi din a yɛwɔ din wɔ Twerɛ Kronkron no mu na adɛn nti na wanyi no. Anya saa na te ana. Nokorɛ asafo a wɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛyɛ Nyankopɔn asafo, Church of God. Ɛnuanom ɛwo hia sɛ yɛkɔka ho bi ana. Ɛyɛ ade a wo hia ana. Ɛsɛ mommata ho. Wokɔkɔ bata ho no ɛyɛ Mmara Nsɛm. Na yɛ na amanamamufoɔ ɔkwan bɛn ne bɛfa so kɔka asafo a wɔ Twerɛ Kronkron no mu ho. Mama yɛnkenkan Efisofoɔ nwoma etimi ensa ɛnkyɛmu 6 Ephesians 3:6. Sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ. Ne nipadua koro no arabi. Na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Yɛnam asɛmpa no so ɛno nie. Mo nso mowɔ asɛmpa no bi. Mowɔ Twerɛ Kronkron no bi. Me nso mewɔ Twerɛ Kronkron no bi. Asɔfoɔ nyinaa nso wɔ bi. Obi biara wɔ Twerɛ Kronkron. Yehowa dasedifoɔ nso wɔ bi. Ade a mɛpɛ sɛ mɛka nie ɛnuanom. Mama yɛmfa Efisofoɔ nwoma etimi ensa ɛnkyɛmu 6 no nto dwa bio. Paul sɛ amanamamufoɔ yɛyɛ amanamamufoɔ. Yɛmu biara wɔ Israel abɔntene so no Twerɛ Kronkron fra ne sɛ amanamamufoɔ. Yɛnyɛ Israelfoɔ, yɛnyɛ Yudafoɔ. Enti yɛn nyinaa yɛwɔ amanamamufoɔ mu Filipiafoɔ, Japanesefoɔ, Chinafoɔ, Bibifoɔ. Yɛn nyinaa yɛyɛ amanamamufoɔ. Amanamamufoɔ ɛyɛ yɔnko adidifoɔ ɛwɔ nipadua koro no ara mu. Yɛyɛ anuanom wɔ nipadua no mu. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ nipadua no ɛyɛ asafo no. Yɛde kan akan dada. Ɔno ne nipadua ɛyɛ asafo no tire. Afei asafo a ɛno na ɛyɛ nipadua no. Yɛbɛkɔ akɔka ho bi. Brɔfo kasam no yɛkyerɛ ase yie pa. Ɔsɛ sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua koro no ara bi. Wɔbɛyɛ yɔnko adidifoɔ. Wɔbɛnya kyɛfa wɔ nipadua no mu. Amanamamufoɔ yɛ yɔnko adidifoɔ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ no mu bi. Wɔwɔ kyɛfa wɔ nipadua no mu. Wɔka nipadua no bi ɛwɔ sɛ yɛkɔyɛ anuanom wɔ nipadua no mu. Na sɛ nipadua no yɛ asafo no. Nipadua no ɛyɛ asafo no. Emu na ɛwɔ sɛ yɛkɔkɔyɛ anuanom. Asafo no Onyankopɔn esi sɛ ɛnyɛ nkwagye kuyo. Ɛwɔ sɛ yɛkɔyɛ anuanom wɔ saa asafo no mu. Twerɛ Kronkron ne sɛ amanamamufoɔ yɛ yɔnko adidifoɔ. Wɔyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua koro no ara mu bi. Na wɔnam asɛmpa no so wanya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Twerɛ Kronkron no mu no Tagalo kasam na sɛ amanamamufoɔ yɛ yɔnko adidifoɔ. Wɔwɔ kyɛfa wɔ nipadua no mu na nipadua no yɛ asafo no.
Tagalog kasa mu no yɛsɛ yɛyɛ nuanom ɛwɔ asafo ne mu ɛno ne ade a yɛde di dwuma mɔma yɛnkenkan Korintofoɔ nwoma brother ne yɛnkenkan 1 Corinthians 10 verse 32 mo nyadie atoyodafoɔ ana helafoɔ ana nyankopɔn asafo suntidua te sɛ agodie mu yɛn na yɛtwa to wɔ yɛfrɛ yɛn sɛ anuanom nyankopɔn asafo ne mu no nyankopɔn esi yɛtete mmerɛ mu na yɛyɛ mmerɛ mu deɛ yɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛkɔ akɔka ho bi efisɛ yɛsi asafo ne dada Twerɛ Kronkron mu deɛ yɛwɔ asafo yɛwɔ nipadua mpo ansa na yɛbɛwo deɛ hia ne sɛ wobɛkɔ akɔka ho bi pamɔtɔ mahunu yɛasafo ne di ntwerɛ ana anuanom ɛsɛ Members Church of God International anuanom ɛwɔ nyankopɔn asafo a ɛwɔ mmaa nyinaa mu Church of God asafo ne nya yɛn deɛ yɛyɛ anuanom wɔ mu kɛkɛ yakɔ akɔka ho yɛn ne yɛdi ntwerɛ a yakɔ twerɛ no aban mu Members Church of God International yɛante asɔre biara yɛde yɛbɛka ho bi ɔkwan bɛn ne yɛfa so ɛka ho Paul sɛ amanamamufoɔ no nso ɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa ɛwɔ bɔhyɛ no mu bi yɛnam asɛmpa no so amanamamufoɔ so anya kyɛfa wɔ nipadua korɔ no ara mu bi saa nipadua no ɛno na ɛyɛ asafo no na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu bɛn ebinom bisa me sɛ ɔkwan bɛn na wofa so bɛyɛ wonua wɔ Church of God asafo masomafoɔ no gye wotu mu ana yɛgye wana obi bɔ wasu ana mɛka sɛ sɛ wokɔka asafo no ho no ɛne sɛ wobɛgye asɛmpa no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na wɔ sɛ wɔgyew ɛne sɛ wode anidie bɛma asɛmpa no sɛ wode anidie ma asɛmpa na wogye asɛmpa no di a baabi biara wɔ bia wɔ Nyankopɔn bɛgye wɔtom mama yɛnkenkan asomafoɔ nnwumati du ɛnkyɛmu ɛde asanan Acts 10:34 na Petro bue na no ka sɛ nokorɛ mu na mahunu sɛ Onyankopɔn ɛnhwɛ onipa anim verse 35 na mmom ɔman biara mu deɛ wɔsuro no na wɔyɛ adetenene no ɔpɛ sɛ ɔgye no hwan na bɛgye yɛn ɛyɛ Onyankopɔn a na sɛ yɛyɛ tenene adeɛ yɛdi Nyankopɔn mmara nsɛm so a ɔman biara mu deɛ wɔsuro no na wɔyɛ adetenene no ɔno ne yɛbɛgye ne nkwa Onyankopɔn ɔbɛgye wo ɛno nti anuanom yɛmmere mu no ɔkwan betumi afa so abɛyɛ wonua wɔ Nyankopɔn asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛwɔ sɛ wogye tenene nsɛm no ɛwɔ sɛ wogye asɛmpa no mɛsen abɔ so bio sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na wɔnam ne bɔhyɛ no so ana wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu enti sɛ wogye saa asɛmpa yi tum a woba bɛyɛ wonua wɔ Nyankopɔn asafo no mu mama yɛnkenkan sɛ boha kasa nso ɛse sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi anaasɛ woba bɛyɛ anuanom wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na nipadua no na ɛyɛ asafo no na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu ILOCANO kasa mu no ɛkasa sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu kapampangan kasa mu ɛsɛ sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi yɛwɔ wɔnom yɛ anuanom wɔ nipadua korɔ no ara mu bi na wɔanya kyɛfa
wɔne bɔhyɛ ne ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Ɛrete yɛbɛnam asɛmpa no so. Yɛbɛnam asɛmpa no so. Na yɛaba abɛka asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu bi. Ɛno nti na yɛse asafo no ɛnyɛ yɛn dea. Dabɛ no wɔtwerɛyɛ, wantwɛne mfirinhyia de osia baako mu Kristo wu akyira na saa brɛ ne yɛ wo na aba bɛka sɛ asafo no yɛ wo dea. Mpansa na wo na kan soɔ no yɛbɛwo wɔn no na asafo no wɔtwerɛ Kronkron dada na awie abɛka sɛ yɛ wo dea. Wobɛsi dan no waka sɛ ɛyɛ wo dea na yɛ papa bransa ne yɛbɛwo wɔn na wɔtwerɛ Kronkron dada. Yɛtwɛ no mfirinhyia 330. Awurade wu akyire wɔ Greek kasa mu yɛtwerɛ no 1700 years. Ɛdi mfie mpem baako hanson. Saa Twerɛ Kronkron yɛfrɛ no sɛ Codex Sinaiticus. Yɛyɛ Twerɛ Kronkron mehunu no wɔ London. Ɛwɔ British nwoma korabea. Na ɛberɛ a mekɔɔ English anaasɛ England no. Mehunu saa Twerɛ Kronkron no photocopy ne nwoma no bi. Na emu nkrataa nyinaa yɛ bɛtɛbɛtɛ. Atete mpo yɛka sisi ani. Yɛyɛ photocopy. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi abɔ ho ban. Yɛn ne yɛfrɛ no sɛ Codex Sinaiticus. Yɛde yɛn nsa na twerɛyɛ. Wɔtwerɛ ne mfirinhyia 330. Yɛn bɛn asuafoɔ no abrɛ so. Awurade wu akyire. Deɛ wɔtwerɛ no wɔ mu no yɛ Church of God. Nokorɛ asafo no yɛtwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu wɔ no. Ɛno ne yɛbɛkɔ akɔka ho. Yɛde bɛkɔ akɔyɛ nuanom wɔ asafo no mu. Yɛn ne yɛn di ntwerɛ yɛkɔtwerɛ no aban mu. Ɛnyɛ yɛn mu ne yɛte asafo. Yɛkɔtwerɛ asafo no din wɔ FILIPINO no aban mu. Deɛ yɛkɔ akɔtwerɛ din no wɔ aban mu no ɛyɛ deɛ wɔtwerɛ Kronkron no mu. Ɛno na yɛ gyidie. Ɛno mo nso na yɛto nsa afrɛ mo aba. Na sɛ mobɛgye yɛn mfrɛ so a yɛne deɛ wɔtwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu mɔma yɛn nyinaa yɛmmom na yɛnye Kristo asɛmpa a ɛyɛ Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Yɛnyere mo ana yɛnka sɛ mommɛka yɛn nipa ban ho. Yɛmpo yɛyɛ nuanom wɔ asafo no mu. Na ɔkwasɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu nyinaa na sɛ asafo wɔbɛkɔ akɔka ho no yɛde kan yɛsi dada wɔ tete Kristofoɔ no abrɛ so. Yɛsi dada ɛno na yɛka ho asɛm ɛwɔ yɛn mmere mu. Yɛnam asɛmpa no so ɛka ho asɛm. Na sɛ yɛgye saa asafo no to mu a yɛbɛba abɛyɛ nuanom wɔ asafo no mu. Yɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu. Yɛn mu da hɔ pefee. Amanamamufoɔ ɛnso nam asɛmpa no so abɛnya kyɛfa ɛwɔ bɔhyɛ no mu bi. Yɛkɔda nkwa mu a yɛnso yɛbɛnya mu kyɛfa. Yɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi. Na saa nipadua no ɛyɛ asafo no. Na yɛnam asɛmpa no so wanya kyɛfa ananya ne bɔhyɛ no ho kyɛfa bi wɔ Kristo Yesu mu. Nti anuanom yɛnam asɛmpa no so ɛretɔ nsa afrɛ mo. Mommra ɛmmɛka asafo ne ho. Yɛn ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aba abɛyɛ nuanom no. Ehia sɛ yɛhunu nkyerɛkyerɛ no. Yɛbɛhyɛ aseɛ kyena. Sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa a ɛdeɛ ne Kristo Mmara Nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛgyeɛ. Ayɛtumi aba abɛyɛ nuanom wɔ asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Mama yɛnkae sɛ asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu wɔ no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛba abɛyɛ nuanom wɔ asafo no mu wɔ no yɛhia asɛmpa no. Na ɛdeɛ ne asɛmpa no nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ yɛgyeɛ. Asɛmpa no nkyerɛkyerɛ bɛn na ɛwɔ sɛ yɛgyedie. Yɛnum yɛn ne ɔma bɛn ɛfiri sɛ binom keka sɛ mo deɛ mama memfa nto saa kwan so nuanom ɛtwa mo adwene si biribi so. Wɔama nkyɛkyɛ nsɔre no asɔfoɔ ka sɛ gye asɛmpa no. Ɛdeɛ ne asɛmpa no ɔmo sɛ nsɛmpapa no ɛdeɛ na yɛ asɛmpa no nkwagyeɛ. Ɛno nti wagye asɛmpa no ana ma wo nsa so na wama wo nsa so na mo de ɔmo nsa ato wo so na mo abɔ wo so ɔmo so ba bɛyɛ wo nua ɛyɛ mfomso koraa. Asɛmpa no ɛnyɛ sɛ wama wo nsa so ɛna kyerɛ sɛ wagye asɛmpa no. Asɛmpa no yɛ nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ mmara nsɛm. Ɛno ne ade a sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa a wɔkyena yɛbɛfiri aseɛ asua kɔpem sɛ yɛbɛwie. Asɛmpa no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no.
Mama yenkenkan Efesofo nwomati baako nkyemu dumiɛnsa. Ephesians 1:13. Ono aremo na mo nso mote nokorɛ asɛm a ene mo nkwagye ho asɛmpa no. Ono ara enso mo na mogidi ye no. Wade honhom kronkron na wade ahyɛ mo bɔno. Eno ne no. Nkwagye asɛm, nokɔ asɛm, asɛmpa no nkyerɛkyerɛ. Ɛyɛ nokorɛ nkyerɛkyerɛ. Enti yɛde bɛyɛ de yɛbɛn. Asɛmpa no yɛbɛyɛ ne de yɛbɛtie ne trasa akeka na. Motie 1 Corinthians 15:1. Anuanom, afei merekae mo asɛmpa a mɛkaa mo na mogye yɛ enso na mogyina mu enso. Na afei wanam so gye mo nkwa no. Sɛ moso mu den sɛdeɛ mɛkaa mo asɛmpa no a anya saa de a na mo agye adi kwa. Anya saa de a na mo agye adi kwa. Ɛronti asɛmpa no asɛmpa a ɔwɔtɛne Paul kaa sɛ wanam so gye mo nkwa no sɛ moso mu den sɛdeɛ mɛkaa mo no a yɛnom nyinaa yɛ nkyerɛkyerɛ a yɛbɛyɛ setie ama. Asɛmpa no yɛ nkyerɛkyerɛ a ehia sɛ yɛyɛ setie ma. Ɛnyɛ asɛmpa a yɛma yɛn nsa so gye no na kyerɛ sɛ wafa Kristo ana wagye asɛmpa no. Ɛronti yɛbɛsua Kristo Mmara Nsɛm. Kristo Mmara Nsɛm yi ananasɛm pɛ yi ɛyɛ deɛ baade nneɛma bɛn ne yɛbɛyɛ setie ama ɛwɔ asɛmpa no mo deɛ moma mɛma mo adwene bi. Moma mɛma mo adwene bi deɛ di ho adanseɛ sɛ asɛmpa no ɛyɛ Mmara Nsɛm. Mama yenkenkan Filipifo nwoma eti baako nkyemu aduonu nson. Philippians 1:27. Ɛne na moma mo abrabɔ ɛmfata Kristo asɛmpa no nko ara. Na sɛ meba na mebehunu mu o sɛ mini ho matemo ho asɛm sɛ mogina pintin honhom kromo na mode adwene krobo mu di aperiye gidi a efiri asɛmpa no mu. Awɔtɛne Paul sɛ ɛne na moma mo abrabɔ ɛmfata Kristo asɛmpa no nko ara. Yɛ na abrabɔ akwa yɛfa so kasa. Yɛn didie mu, yɛn ntade hyɛ mu, akwa yɛfa so ne afoforo tena, ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn nyɔnkonom yɛn yerenom yɛawofoɔ, ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn mma, ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn ho, akwa yɛwɔ se yɛfa so siesie yɛn ho, akwa yɛfa so ne yɛn nyɔnko nipa tena, akwa yɛbɛfa so watena wɔ man bi mu sɛ ɔman ba. Asɛmpa no wɔ nkyerɛkyerɛ ma saa ne ma nyinaa. Mpaba ntade hyɛ mu a ɔkwan bɛ na wɔ se yɛfa so siesie yɛn ho. Ɛno ne ade a anuanom yɛreto sa afrɛ mo sɛ mommra ɛma yɛnsua. Yɛwɔ nnuane bi wɔ hɔ no ma yɛkyiwadeɛ wɔ asɛmpa no mu anaa. Prɛkonam yɛkyiwadeɛ, mɔnkɔ ne abebeo ɛyɛ kyiwade sɛ deɛ SDFoɔ ka. Suhiri ɛyɛ kyiwadeɛ ɛwɔ SDFoɔ asafo mu. Nanso atada me nso mawi suhiri anaasɛ mɔnkɔ. Nanso SDFoɔ deɛ waram deɛ suhiri kura yɛ kyiwadeɛ prɛkonam mɔnkɔ pɔnkɔnam afurimu nam ɛyɛ kyiwadeɛ ma wɔn. Nanso wanasafo man deɛ ɔmo yɛ o masɔfoɔ na daadaa wɔn. Biribia yɛ kyiwadeɛ ma wɔn. Wɔde agyina ho. Wɔde hyetɔ a yɛde mɔnkɔ ayɛ. Wuni sika wanya hyetɔ a yɛde mɔnkɔ ayɛ wo sɛ wo mpe. Ade na yɛ kyiwadeɛ deɛ ɔmo yɛ ne yɛ nantwinam ne akokɔnam. Nanso anuanom ɛbɛyɛ anka mommra. Na sɛ wɔde wɔnyɛ wɔadwene koraa sɛ wɔbɛka asafo yi ho a wɔde bra betie na wɔbɛte aseɛ. Ate sɛ ne wɔyɛ hwehwɛmu no. Anaasɛ wɔde bra bɛpɛ yɛ mu mfomsoɔ kɛkɛ. Na ɛbɛma ho kwan koraa. Yɛkora yɛ ne bɛgye ho. Biribiara ni wa wɔse yɛko ho ntɔkwa. Na yɛkasa afa ho no yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ. Na yɛreto sa afra mo sɛ mommra na yɛnsua asɛmpa no nkyerɛkyerɛ Kristo Mmara Nsɛm. Ɛfiri sɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ nokorɛ nkyerɛkyerɛ nkwagyeɛ nkyerɛkyerɛ no nkwagyeɛ asɛmpa na yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Na
ade a mede bɛma mo sɛ adwene kakra bi no asɛmpa no ɛyɛ mmara nsɛm a wɔse yɛde yɛseti ana yɛde yɛ adwuma asɛmpa no nya de bɛma wɔ nsa so no waka nsɛm adi wɔ sɔfo akyi asɛmpa no mo baako a asomafoɔ no kyerɛkyerɛ ɔkyerɛkyerɛ Apollos ne Kolosefoɔ nwoma yɛtimi yɛnsa nkyɛmu 16 Colossians 3:16 mama Kristo asɛm no ɛntena mo bebree mo nkyerɛkyerɛ na mo nkasa ɛnkyerɛ mo ho nyansa nyinaa mu mo mfa sankuo so nnwom ne ayɛyie nnwom ne honhom nnwom ɛnto dwom ɔda so wɔ mo akoma mu ɛma wɔ Nyankopɔn aranti asɛmpa no nkyerɛkyerɛ baako no sɛ yɛbɛto dwom enipa wɔnom ennim wɔ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ mpo wɔnom to dwom munim wɔni kwa wɔnom to dwom ma no asɛmɛto dwom ama wo nyom dɛdɛ mɛto dwom anyoma a wobɛte hwan na wɔmoto nnwoma ma no Twerɛ Kronkron no mu no adwom to wɔ ɛyɛ mmara nsɛm wɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛbɛsua yɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn ɛyɛ adepa sɛ wobɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn ɛwesɛ kama yɛ sɛ yɛto dwom obi biara mɛyɛ Filipiani mohuno yɛto ɔman ba a yɛyɛ ho mpo dwom adeɛ ne wɔman ba a wɔyɛ ɛnoma a wɔmo bɛtumi atu faafa yɛde yɛnsa mpo to yɛ bo na wode ne to afia sɛ wɔbɛsu ate atua na ɛwɔ sɛ yɛtete awerɛhoɔ kɔnsɔnkɔnsɔn Philippines mabrabo mo awerɛ kyekyere a ɛhye wɔ gya mu mapenisie mu deɛ mepɛ sɛ mehunu nyinaa ne sɛ ɛsɔre gyina ne nan so na ɛde ne ho daadaa wahono ɛnte woto dwom kora ma Philipia man no nyɛ no nko mpo yɛmman no nhwiren yɛto dwom ma no sampagita yɛmman nhwiren a ɛno ho afɛ bebree wona yɛyi wo yɛna wɔn toɔtoɔ so agi na hyɛdeɛ ɛno ano mahuna na yɛn yɛmman no nhwiren wa wusu ɛyɛ kronkron yɛn da yɛ so honhom wo ho hwa ɛne wo hwa ɛne ade a daa yɛbɛhwa nhwiren a ɛma anigyeɛ medafo sampagita mfonini a ɛte sɛ ababunu anababaawa onkuto ne ensoroma wɔsrɛ wɔnaho ɔfɛfiri wahahan ɛyɛ agyinahyɛdeɛ mmapa na wakoma kronkron te sɛ ɔbabunu a ɔyɛ na wɔyɛ nokwafoɔ deɛ sɛ mo ahono na sa no sɛ mɛyɛ obi a medɔ me ma nti minnim saa nnwuma nyinaa nnwuma yɛtoma wɔ man no sampagita nso ka ho yɛn ne Philipia man no nhwiren na fish ɛna ɔmo nto nnwuma no ɔman no fish ɛyɛ milk fish na so ɔmo nni nnwuma saa milk fish yi
yellowtail fish ɛna wɔn twerɛ nnwoma no anuanom ahu no yɛtɔ dwom obi biara oh me papa me de ɔdamu no nkɔma me oh me papa me de odi mu paa ma me obiara inni hɔ a ɔyɛ bɔkɔɔ na ɔdɔ sene me papa oh me papa abrɛ nyinaa ɔtemase yɛn ɛyɛ wo papa nte saa na wo maame nso wɛ maame mafeda wote bɛn me mama enigye na na wo hai na wotenetene me no na menya ho ban bo wo wodɔ a ɛhyerɛn mu a efiri soro ɛbaaye berebiara ini hɔ a yɛbɛtumi di asi wahohoye ne wawawa tuwa woyɛ mmienu ananmu oh mama mahunu yawo dwom mpo ma yɛ maame wo dwom ma wo papa yawo dwom mpo ma yɛ man flanka anɔpa asase owiaba ɛsan ɛba yawo dwom mpo ma saa ne me empo hopia yanton hopia yanton nkyɛnkyɛn nyinaa bobontu empo wana wawo mu adepo de ohene Solomon asia kan awose ohene Solomon ɛwɔ akyekyedeɛ a wɔde gyegye n'ani nsɛm ahono afi ɛhemfa ɛna obebu ho obedi mu bem yɛto dwoma wo bibia to nwompo ma Maria wonyankopon agyew Maria adoma hwewoma Awurade ka wo ho na wahyira wo wo ama nyinaa mu na enhyira na we yefunu mu aba Yesu ba mo tomu huniye yato dwom ma Maria yato dwom ma wo man flanka yasanso poto dwom ma wo nipa trimodенефo o nipa trimodенефo ahumobro ni wakoma mu na se mewu a anoma ba ketua bi besu pa mo tomu huniye na edie pa na wo hwa yento dwom ma enuanom nim se enwom mpo anyine sini wiase menimanyom bi a anyine sini wiase anyine sini wiase baboro mfie apepepepem enan 4 billion years mbaka so Soriano ya hantan menimanyom bebra anyine yie pa enwom ene yemre mu mabunu enimo tetenwom a metifre me nana ba nkyɛn mama amenom nkyɛn yerum na yɛ tetenwom oh we share me bosse dakro bi wone me yɛbɛfa yɛ dɔn no abom ɛde yakɔ ewiem fa ko yɛbɛtumi atena bomu na ngidie foforo na ehunu tokura ensoroma enyine wo mu monim da wotwere saa anwom no
anye ni pa nyina ne nim saa adwom no wɔtwerɛ saa adwom no 1887 na Reginald de Colvin ene twerɛye wɔtwerɛ no 1887 wɔpa ho ntoma 1889 yɛn twerɛ sɛ saa adwom yi adi bɛyɛ mfirinhyia haanu 200 years me wɔnwom bi a wɔtwerɛ no 1903 ebia wontumi mmɔ ne nyina nwie wɔnwom bi nso afiri 1906 me wɔnwom a yɛtwerɛ no 1910 me wɔnwom bi wɔtwerɛ kronkron no mu a wɔtwerɛ ɛwɔ hɔ mpa nsa ne bɛbɔ wiase ɔkyena mɛreto nsa afrɛ mo mmɔmmra ɛma yɛnsua nsɛmpa no nkyerɛkyerɛ mpo dwomto ɛka nsɛmpa no ho bi yɛmfiti pɛrekɔpɛ ɛntɔnwom ma wɔ Nyankopɔn kɛkɛ ɛnyɛ nwom bi na wɔbɛto deɛ yi wɔ Nyankopɔn na yɛ mpo dwomto ka nsɛmpa no ho bi anhwɛ wɔbɛka sɛ na ade nti kora na wohia sɛ yɛsua saa nneɛma yi ana ehia sɛ yɛsua sɛdeɛ bɛyɛ a yɛnnaada obi a sɛdeɛ bɛyɛ a yɛntɔn naada mu obi biara nso pɛ sɛ wɔdaada yɛn nso ntumi nnaada yɛn menyanko nipa wɔkyena mɛretɔn sa frɛ mo wɔdeɛ monya daagye ne mmerɛma mo ɛdɔnhwere baako ne fa mɛgye mo mmerɛ kakra mesrɛ mo mmra na wɔmmɔ ka bia na sɛ wɔdeɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛgye kora na wɔdeɛ mɛnye nanso wɔdeɛ bra betie wɔnyankopɔn ne mmoa ne na ho mmɔboro mu yɛde ani gye retɔn sa frɛ mo yɛne agye sɛ yɛagye mo aba yɛn bi ayɛ Awurade nhyira mo Brother Daniel bio asada enka wɔnyankopɔn sɛ mo aba bɛka yɛn ho wɔda ɛtɔ so mmienu yi mu a yɛsua Awurade Mmara Nsɛm na sɛ ɛyɛ wɔnyankopɔn ne pa bio yɛretɔn sa frɛ mo abada ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ yɛn Awurade Mmara Nsɛm adesua ase Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena wukuo anɔpa du baako sɛdeɛ mo kurom mmerɛ ne baabi biara mo wɔ mu mmra ne tie biara mo betie dwumadi no yɛretɔn sa frɛ mo nso sɛ mommɛka yɛ ho na yɛmmɔ mpa yɛ ma wiase nyinaa akyire awia dɔnko ne fa na akwanya yi wɔ hɔ ma obi biara mfa ho ne ɔsom anaa sɔre a wokorɔ yɛretɔn sa frɛ mo mommɛka yɛ ho ɛma yɛmmom nsu mfrɛ wɔ Nyankopɔn nsrɛ n'anim adom mmom na ɛnɛda yi ansa na yɛbɛpɔn no yɛahohoɔ ne yɛnuanom a wɔfiri mmeammea ahodoɔ wiase yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International asafo mu a yɛwɔ ahoma no so nyinaa yɛretɔn sa frɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho ɛma yɛmmɔ mpa yɛ tiawa Ama namin na makapangyarihan sa lahat Tama yun na yung mumpay. Yan adya hidiyang mo. O yan Awurade Yesu Kristo din. Adya yadawasi bebree. Sada ni de nyina waba ye ho ban. Yan adya hidiyang po. O yan Awurade Yesu Kristo din. Sa patuloy mong pag-iingat, Biyo. pagmamalasakit, Yan ano yadawasi. Salamat po. Sada ni de nyina waba ye mu biara ho ban. Na wahwɛ ye mu biara so. Agya kronkron yɛdawase. Sɛ wɔmmra ho sɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn. Yɛdawase wɔ animdeɛ ne nyansa wɔde kyerɛkyerɛ mu biara. Yɛtumi de adi dwuma wɔ yɛn daadaa setena mu. Na sɛ yɛwɔ pa a yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛntumi mfa nyɛ adwuma. Agya kronkron mmra yɛn ho mpa aba. Yɛdawase wɔ wo dɔ ne wo nipa nyinaa mu. Yɛn mu no yɛpae yɛn sinintɔ pii mu ka. Yɛayɛ bɔne wɔ w'anim. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Hunu yɛn mu biara mmɔbɔ sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa hyira yɛn. Nyɔnko nipa nso ka yɛn ho. Wɔn a wɔhwehwɛ wo nsɛm. Wɔn a yɛatɔ nsa frɛ wɔn nyinaa yɛsrɛ wo. Sɛ bue wɔn akoma mu. Na sɛ yɛwɔ pa a yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn mmɛka yɛn ho. Na yɛntumi nsom wɔ nokorɛ mu. Agya, bue wɔn nteaseɛ mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa
yɛbɛtumi anya asɛdeɛ bi ne asɛdeɛ bi sɛ yɛbɛsom yɛn Nyankopɔn na yɛsrɛ wo sɛ ma wɔsomdwie na wɔdɔ ɛnni hene wɔ wɔn akoma mu na wɔ nokorɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ma nkwa ne ahoɔden a wɔde ma yɛn no ma yɛmfa nyɛ w'apɛdeɛ na boa yɛn na yɛtumi mmoa yɛn ho na yɛndodɔ yɛn ho yɛn akra nkwagye nti na yɛn nyinaa yɛtumi anya daa nkwa. Yɛsrɛ wo sɛ hyira w'asafo kronkron na yɛn nuanom a ɛfiri mmea ahodoɔ na sɛ yɛwo pa a yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa ntumi nwie tenenee nsɛm a yɛaba bɛhunu no sua na gyidi a yɛn nsa aka na yɛn nyinaa yɛatumi ayɛ nyɔnko nnipa papa na sɛ yɛwo pa a yɛsrɛ wo sɛ wo ne yɛn sɛ wɔn a wɔbɔ wɔn ho mmɔden yɛ adwuma pa na yɛdodɔ yɛn ho. Agya kronkron, ɛberɛ a yɛde yɛn nhyiamu yi ba na wieɛ no yɛgyaa yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa na sɛ yɛwo pa a yɛsrɛ wo fa wɔn nsa ka yɛn nipadua ne yɛn yarewa nyinaa na yi yɛn akoma mu dadwene ne apinisie nyinaa firi yɛn so. Wɔn animuonyam ne yɛyɛ wo deɛ ɛda wase pii wɔ yɛn Agyenkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin natin ang pag-ibig at basbas ng amang nasa na yan isang ka odo ne inshura efree ne jawo soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa efree ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu nkabɔ mu ɛne akoma mu hene sɛsia ne da ne da nyinaa. Amen. Diyos
Mercy.
sa aking pagkabata. Tinuruan sa iyong salita, hinubog ang isip, pinanday ang diwa, kabutihang di masayod, sa'yo Ama nagmumula. O kay bilis ng panahon, kamusmusay para lang kahapon, malapit na naman na magdapit hapon, bukas di nasasapit pa, na katulad din ng ngayon. Ama'y maawa ka sa akin, mga kasalanan ko'y iyong linisin, hibig ng puso ko't mga dalangin, sana'y palagi mong dinggin. O kay bilis ng panahon, kamusmusay para lang kahapon, malapit na naman na magdapit hapon, bukas di nasasapit pa, na katulad din ng ngayon. Ama'y maawa ka sa akin, mga kasalanan ko'y iyong linisin, hibig ng puso ko mga dalangin, sana'y palagi mong dinggin. Na may maawa ka sa akin, mga kasalanan ko'y iyong linisin, hibig ng puso ko mga dalangin, sana'y palagi mong dinggin. Ikaw lamang Ama ang siyang lubos na magkaunawa sa akin.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Mga kapatid at mga kaibigan, sama-sama po tayong manalangin. Anuanom ne nnamfo ma yɛgyina yɛ mmɔ mpae. Sa pangalan po ng iyong bugtong, Yɛn Agya a ɔwɔ soro, muli kaming nagbubuklod wɔ wo dɔba korɔ no din at ng aming mga bio. tinig sa amin pong sama-sama Yɛn akoma malapit sa iyo. na yɛn ɛnnɛ Kakaiba man po ayɛ baako ng ɛberɛ a yɛatwe abɛn wo. pananampalataya. Subalit, nagkakaisa kami, Ama, na Ɛberɛ a yɛfiri nsɔre ahodoɔ mu, na ikaw po ang Diyos na may lalang sa amin. daso yɛda wo ase. Ikaw ang nararapat namin Daso wo ne yɛn Nyankopɔn a kilalanin at sambahin. ɔbɔɔ yɛn. Sumasamo kami sa iyo. Wo na ɛwɔ sɛ yɛde yɛn die ne Una po sa lahat, ɛmanenuyɔ ɛma wo. ang aming taus-pusong Agya, pagpapasalamat sa iyong mga yɛsrɛ wo sɛ ipinadarama sa amin yɛyɛ n'akoma mu aseda afɔdeɛ. sa gitna ng aming mahirap Wayɛ mu na yi a kalagayan. wɔma yɛnya ho atenka da biara Sari-saring mga yɛ n'akoma mu. Ahohiahia ɛna mu mga sulit a ɛho bebree. na dumarating, Yadeɛ korankoro, amanneɛ pii no ade aba naririyan ka po a upang ɛbaa yɛn akwan mu. galing kami. Agya, Salamat po, hindi mo kami ɔwɔ yɛn afa sɛ nakatatawid kami sa wobɛdi araw-araw ama yɛn. na may Yɛda wo payapa ase puso. sɛ wonyaa yɛn Sana hɔ. kami Da sa biara aming yɛtumi pem nagawa. kɔ yɛn anim na yɛnya akoma mu asomdwie. Ang mga kaliko ang nagawa Yɛsrɛ wo sɛ ng sanglit bɔne isang ne sini ntɔ nakauod. a yɛayɛ atia wo nyinaa fa kyɛ yɛn. Panginoon, alang-alang sa mga Agya, nararapat sa iyo. yɛsrɛ w'anim adom. Sana po, Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. kami ng iyong habag. Nnipa a ɛwɔ wo ho soro nti. Alalahanin mo ang aming Yɛsrɛ wo sɛ ma mga yɛnya sakit, w'anim adom. lalo na po Yɛsrɛ wo sɛ sa kae mga yɛabusuafoɔ. Yɛtitiriw tulungan yɛn mo mma. po kami sa aming pakikibaka Yɛsrɛ wo boa yɛn araw-araw na sana'y makapanghawak wɔ kami sa yɛn iyong mga daa kɔn mu. katwiran. Manatili kaming mayroong matibay na Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a pag-asa sa iyo yɛbɛtumi na anuman po akura wo ang tenenee sumabit sa nsɛm mu mundong ito akɔ akɔpem kung awieeɛ. kami ay nasa Na lilim ɛnyɛ ng anidasoɔ a emu yɛ kapangyarihan. den sɛ Meron ɛmfa kaming ho ne kapalaran nea ɛbɛba. sa lahat ng bagay. Ase yɛhyɛ wo tumi ase nko adeɛ a Pag-ialala mo po, yɛwɔ Panginoon, awerɛhyɛmu ne ang mga akokoduro wɔ ade nyinaa mu. nararapat sa karamdaman. Awurade, Sana po ay pakihaplos mo yɛsrɛ wo sɛ kae ang wɔn a aming mga lupang katawan. wabubu Alalahanin wagu po ang mpam. aming mga nag-iisa Fa wo nsa upang ka wala wɔn pong masulingan nipadua wɔ ang asase mga yi so. huli at mga
wɔn a wɔnni baabiara kɔ, wɔn a wɔyɛ ankonam, nwusia, akunafoɔ ne nyanka, wɔn a wɔwɔ amanneɛ, wɔn a wɔdi hia, abusua a wɔnni hwee, ahokyere no wɔ hia nti, Awurade, yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn mmɔbɔ, yɛsrɛ wo anim adom, yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. Agya, kae na hyira yɛn nuanom ne wɔn a wɔmmrɛ ho sɛ wɔbɛboa afoforo. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa ka wɔn ho, ɛberɛ a wɔyɛ afoforo papa, wɔn a wɔyɛ adɔkotafoɔ ne ayaresabea adwumayɛfoɔ, yɛn nyinaa yɛbɔ mu yɛ adwuma sɛ yɛbɛhwɛ wɔn a wɔwɔ ahokyere mu, wɔwɔ mmoa ne wɔwɔ mmɔborɔ mu, ansa na yɛbɛfiri wiase yi mu akorɔ. Sɛ wɔma yɛ kwan a botaeɛ nti a wobɔɔ yɛn, Awurade, yɛgyaa ade biara wɔyɛ n'abrabɔ mu hyɛ wo nsa. Agya, yɛda wo ase bebree, ɔyɛ agye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling Mamaya gina yɛn nsa nka daa nkwa dɔ ne nhyira firi yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn, ne Honhom Kronkron mu ɛnkabɔ mu ɛne yɛn akoma mu hene, ɛnkanka yɛn mma sisia ne daa ne da nyinaa. Amen. Isang bagong utos